Adansefo a won ho ye nika tumi a ewo ankasa adansedie emu. So the call brofo kasema or say winsome witnesses, the power of personal testimony. Abusiafo yewo adusua etoso mienu quarter yi mu no afe ni ahye yadusua foforo na se. Saa quarter yi mu nyina ye ne wusua okwan ya befa so ne ya fa yonko ama Yesu. Na ene adusua no ye ne etoso emienu. Ye besa ambasesia. Obesan I asori abakuka ni enti ye bekoso na ye di edin ho adanse Yesu nenam mintimi ni Yesu mfiri me madanse die mu da bia me di Yesu mu adanse Ye besan da twedi ampon Nyankopon ase wo hwesepa ene bambo a wode abo menum yi se ye ko a ye be nyina eye ne bambo no na ye hwe ye nso ohawa tiate se wo wiase nyina achi no se ye da so tinkwamu a abrebi ebenya akwanya no esefata se ye di ayeye ene enkamfo ebema twedi ampon Nyankopon enti babia wo biara no ye de enchia somko efri yen agenkwapa Yesu Kristo nchen edema munyina yadam asenso se da biara mode mofidie edeto London Ghana memenda Quarter Sabbath School na afetrosemu empensempensemu madikan akase yahye kota fofrase adusua etoso mienu ni so wo hwe yadusua no atifi asem na ose adansifo a won ho ye anika tumi a ewo ankasa adansidie mu winsome witnesses, the power of personal testimony. Yede ehu nchichirimu ebeba sesia na ansa na no me yenkutie nwumra. Shall
yɛda enyum tufuo kuo no ase se omode enyum se ede abrɛ me wo abiguafo wo ha se ya omo beboa na afi yɛde saa adwumadie yi abrɛ mu na me kai on se wo hwɛ saa adwumadie yi a betumi afa yɛ Facebook wo Facebook aw like your page na afi wo subscribe your page na de biara yɛde video bi se ba wonsa ebetimi aka afi nso enye Facebook nko a se wo Ghana na wo hwɛ Hope TV anase 3ABN nso a numbers bi go ase ho se wo pese wo ne yenya nkitahodie bia wo asembisa bibi kyere wadwen na pese obi kyerɛkyerɛ mu anase wo pese wo ne obi nya nkitahodie bia obetumi afa saa numbers ne bi ofre a obi beje wo so na afi wo ne na anya saa nkitahodie nti adofo no mu a mo hwɛ wo Hope TV na afi 3ABN Ghana yema mu nyina akwaba me wo abegwafo wo ha se ya ene twedi ampo nyankopon na mo so beboa na yede sa adusua yi mpensempense mu ade abremu me de mo sonfo Bismarck Mensa ene twedi ampo nyankopon adumunti Mama Lucy Osu Dakwa ewo menchen ha se de dodo na afre no ye Mama Lu was southeast London SDA sorry ene de bia oba ye nchema ye yesa adisha Mama Lu ye mo akwaba Yeah. Great. Me botra Mama Lu na me call Pastor Fergus Osu Boateng. Pastor Fergus Osu Boateng mo amota hwe sa dwumadie de biara ye ne pastor na eye na pastor ye sofopeni e wo London Ghana SDA Church CCD conference for atonsa friend nti wakwakoye opini a Quarter Sabbath School ano na fe AMR Adventist Muslim Relations on nasa eda no ewo conference kese a friend CC no ho na pastor ewo sese na pastor onso ema wakwaba That's it. Pastor Thank you. Very busy partner so abribia pastor nyakwan epa ema yetse dia mbonyanko fu asem ti pastor yedase me botra Pastor Fergus na fe ko osofopini ba onso ano si osofopini wa London Ghana Church assembly pastor nso akwa kudi Reading and a Family Church ono na ehwe nsafo a ono nso ewo hono pastor wachi asiama na ono nso ote eto no hwana ti de bia pastor drive through Reading no aba London ha na fe ya yesa adisi pastor wonso yema wakwaba great mema munyina akwaba nyankopon enhyiram nso se de biara yaton safra mu amoba na fe ahwefo nso onyankopon enhyiram se de biara nso monso mudi mafidie ede to ase meye sa adisuan yi ose adansifo a won ho ye anika tumi a ewo ankasa adansidie mu ye bekata yani na fe pastor asiama atu adisuan na shobade nsansa na ye de ti anusa adisuan yi mu adofo ene edidifo eniano moma yemo empire yeda wase onyame a wo soro abode ni na ewura yi wa ye kanfo wodin akwenya soronko a wama uma yenya abetena wo na ase na yebesua onyame ho asem wasem a ema nkwa wasem a ema asomdwe wasem a ekyekye okra mobrofo wure wasem a ema yenhu wonyankopon sane a wote eno na ye ba abepensempense mu ahode ni nyansa ene akwanche ne honhom ne frew fa betom yen be fa yen kra inipedua nyina no mum ma wonsem no nyensenkyerene wo ya brabo mu titru ye tiefo a etie yen irade misrew ma ensem no munhura akoma ene adwen biare mu na yebewie adesua no uma atia senyentia esese ye de ya brabo edi adansie ema wonyankopon wasem bishrayen ene enso neti wenim kyerɛ Jesus Christ today mu amen Amen. Great. Yebe ko yedisuan no sene medical akan last week no ye hwe na ye hye adisuan na se kra ye hwe adenti kra na we se di adanse ene ye hu se edi adanse a ema yitimi nyini ewo honhom afenso adanse die na ye di no etwe afoforo a sabe omayora no ebe ene Yesu benya ayonko na afenso udi adanse nso a blessing anase nhyira bebre ewo ho ede mawo a wudi sa adanse
eno na ye hu se adansedie krampo no eye yenso chefa bi a yanya se yenso ye ni Kristo ebomu nkwaje nhyehyɛ adwuma na ono ahya ase ye no yenso anya ho chefa na enso ye bi. Great. Eno na last week no ye ho addition. This week no hwe addition na tifi asem na ɔse adansefo a wɔn ho ye anika tumi a ɛwɔ ankasa adansedie mu ye bedi kan ahwɛ yen ka abosam no ɛwɔ Acts chapter 4 verse 20 asomafo nwoma no 89 yimu edu aduenu asomafo sem etiri enan enchichemu aduenu muma yentie onyame asem na yen de yentumi gise yeka de yehunu na yatie. Amen. Amen. Sanka abosam very powerful as all kind asomafo nwoma enan ni nyina etiri na ni na bonse na Peter ne John omo apie o council nanim abra na omo ka nyamsem na Sadduceefo no Farisifo no ehia na afi omo mpese ombeka Yesu Kristo ombedi ne ho adanse no na omo ka asasem we se na bi yentimi nkan ya ne ntum ne yehu pa ne de yehu pa de moboa council no moboa muntimi nka na abusiafo ye koyanim no ye behwe sane esi eko moma mini kan embisao ye kase ankasa adansidia ye be kyerkyere mu sen se ye ka ankasa adansidia se de wahunu nyame asiafa ne a wayama wo no eno na wodi ho adanse na se wohunu se de nyame ti a ebema watimi edi ne ho adanse na wodi adanse no so ho konkron no enso be kan na ama waka de nyame ayama wo no ayede ben akire se ye de bedusua mu krampo a ye hu se ankasa adanse die no tumi kese ewom ye dan ye ni kohwe oba na oba abura no ho a okoye wose mo hwe be ma bi a waka me mahinkasem ayede ben akire me enti e ma na dance die no eye adansidie a edi mu pa de ankasa adansidie no eye dwumadie kese a esese Kristofo yeye yo me da se ankasa adansidie enye dodo ka bia eye ankurankure eka bia asem me wo edian na wodi ho adanse edian ene nyame ayama wo dise ka ankasa dansidie a eye wa usua hunu a wanya firi nyame mu. That's right. Die u feel se nyame ayama wo giri se nyame ayama wo na enne e friend se ankasa adansidie. That's it. Pastor, you know, very pure palm. Yes, Pastor, I say about yeah, and they kakra bi na eka so for Fergus die no. Ankasa dansidie ne se ni mehunu. Yes. Ni matie. Yeah. Ena meka ho asem ache obi. Se mi hu bibia mi ntimi ni ho adanse. Ni mehunu ne matie a ahye mi nkura ne asesama brabo no. Eno na me pese afoforo susu hunu na wo susu nyemu chefa no bi enti me so kakra abode kan. Great. Ti abusiafo ye hwe ankasa adansidie adansefo a wo ho ye nika no si tumi a ewo ankasa adansidie wonti de wo ankasa twedi ampo nyankopon aya ho ama ho na wo ka ho asem a kire obi na ye se wo ankasa wadansidie nye ne waya ma obi ba de wo ankasa waya ama wo na wo ka ho asem na ye se tumi wo saa asem no mu epa eho adusua na ye pese ye hwe no yenhwe so wo hwe ye adusua no anya animu na say Yesu Kristo sa obi yade ewo Mark chapter 5 so you can kind 5 ne bana bebe 5 from 15 to 21 osa obi yade osa ne yade yuye no okache nipa kro so onko ka enhwe na obusiafo ne kromafo yen kan bibi wo honom na fe yenhwe adentina Yesu Kristo wa manipa kro na yenusiafo na oka se onko di ho adanse America sempa etrinum entichemu edunum kopem aduno ekopem aduno yeah mama yentie onyame asem na woba Yesu nchen na obehunu de honhomone a ode edom no ewo ne so no se ote ho efra entima
na n'adwene mu ateɛ na wɔsuroi na wɔn a wɔhunuiɛ no kaa deɛ ɛyɛɛ deɛ honhommɔne wɔ ne soɔ no ɛne mprako no ho asɛm no kyerɛɛ wɔn na wɔfiri aseɛ srɛɛ no sɛ ɔmfiri wɔn asase so nkɔ na wɔsii kodoɔ no mu no deɛ anka honhommɔne wɔ ne soɔ no ɛsrɛɛ no sɛ ɔbɛtena ne nkyɛn nanso wɔamma no kwan na wɔsee ne sɛ kɔ wo fie w'abusuafoɔ nkyɛn na kɔka nneɛma a Awurade ayɛ ama woɔ ɛne mmɔborɔ a wɔhu woɔ no ɛkyerɛ wɔn. Amen. Amen. Grace, wo hwɛ saa akenkan sɛm yi a na saa owura yi a Yesu ɛsan ne yadeɛ yi honhommɔne ahyɛ no ma a obiara nim sɛ ne ɛtɔ da bi a mantam bi wɔ hɔ atumi sɛ bi obi a n'adwene mu ka mo ne natena hɔ akyɛ nti da bi obiara nim sɛ saa papa yi deɛ nkwaraa kora atumi di ne ho fɛw nti obiara fɛ deɛ ɛdɔm baeɛ a papa yi anya ahoɔden na afei wɔto obi a ɔyɛ normal Yesu Kristo ka kyerɛ sɛ ɔnkɔ Decapolis na afei ɔnkɔka neɛ ɔno ayɛ ama no mudwin sɛ pastor me ba wo so wudwin sɛ adɛnti na Yesu Kristo san ya de wamfa na nka nasuafoɔ no wama na ntena ne ho a na ɔka ne sɛ ɔnkɔ. That's a pa Bismarck nukremu ara sɛ nipa yi a yɛka na asɛm yi kuro a wɔte mu no yɛmfa sɛ Galilee na Galilee nkuro bebree na atwa ho nso ahyia na nkuro atwa ho ahyia nyinaa no yɛfrɛ no sɛ edu kuro be edu ɛna atwa saa Galilee ho nyinaa ahyia ɛna Yesu ɛne sɛ nipa yi a wɔte sɛ akuro mu kuro na wɔte mu no ɔmamamrɛ yɛ de korɔ ɔmkasa yɛ de korɔ enti ɔmunim obia sɛ asɛ obia nim obia ɛna bɛɛma yi honhommɔne ahyɛ no soɔ ɛna watu afiri ne fie na busua mu ɛna wakɔtena bodan mu obi a etwa mu wɔ saa bodan no ho a osuro no ɔkye bi boro bi wɔyɛ nneɛma a ehunu nipa bebree na wɔno akora wɔhyɛ mu no wɔde boɔ etwitwa ne ho saa enti ama krom hɔ no obi a hu saa nipa yi mohunu monkɔfa hɔ mohunu saa bia hɔ mo ahwɛ yi a wokɔfa hɔ a akoa no a honhommɔne ha no de wabɔ dam no wɔkyew a wɔbɛkum dako bi de wɔn tieyɛ ɛyɛ hintasɛm bi a ɛyɛ wɔn nyinaa nwanwa sɛ saa bɛrima no a wɔte bodan mu a wɔde botwa no ho no owura bi ayɛ biribi ama no ama nkurɔfoɔ bi wɔn hwɛ wɔn mprɛko biribi akɔwura mprɛko no nyinaa ma wɔn nyinaa akɔgu po mu ama wɔn awu wɔn tie no wɔn di Amerika wɔn kɔɔyɛ a saa bɛrima yi a wɔde bodan ɛbotwa no ho no na wɔte owura bi nkyɛn yɛfrɛ no Yesu Kristo the Bible sɛ na n'adwene mu ayɛ de bɛn ate ɛnwanwa na wɔn si Bible sɛ wɔn hu yɛ no wɔn suro yi na hɔ a na wɔn ka kyerɛ Yesu sɛ paakyɛw firi yɛ borɔ no so ha na kɔ ɛhɔ a na ɔkɔ tena ne bontom na wɔkɔ no a na bɛrima no sɛ owura wɔntimi nya me hɔ nko me ne nyinaa na ɛkɔ deɛ wayama me mɔbra wahu me a wama m'ani so ateɛ me ne wobɛkɔ ɛhɔ ne Yesu Kristo ka kyerɛ ne sɛ krakye kɔ kuro yi yɛfrɛ no Decapolis yi so Deca ɛkyerɛ 10 Polis kyerɛ city and our towns kɔ so na wokɔ no mmɔbɔ a mahu wɔ ɛne nea wahu no kɔdi ho adanseɛ kyerɛ w'abusuafoɔ kyerɛ wo namfo no na sɛ mbisa no sɛ adentira deɛ nti a Yesu Kristo si wɔn kɔ ne fie ɛne n'abusuafoɔ ne sɛ obiara ne wɔ kuro no mu mpo sɛ Yesu no ampo ba kuro no mu a na wɔhyɛ sɛ wɔka asɛm a ahwɛ nipa kakraa bi na bakɔtie no na saa wɔwura wɔ ipa obiara ni no ɛne abusua wɔ firi mu ɛne nea awura no mu ahohom bi ha no na wɔte bodan mu na wɔgyina no wɔka nyame asɛm a obiara bɛyɛ de bɛyi ɛba bɛtie no enti na we na Yesu Kristo ka kyerɛ ne sɛ deɛ mepɛ sɛ woyɛ no de tu Amerika na kɔyɛ ebio na wɔsan ka kyerɛ ne sɛ me ne wo kɔ a wote me na ase na wo ne me kɔ sɛsɛ ya nneɛma yama wo no mɔbɔ ama yama wo no entimi nna di wɔ kuro yi mu enti te wo ho na kɔ
Now when you go no awokwa near wudi one dance any mobile mahu no and be carry more weight. I'm a nipa na gye di more than say over traminase. Now wo kono so nche se traminase. Traminase oba agba disuam. Traminase wo mpaibom. Traminase wa dance di. Enti Yesu ka kire se nipa na say ko na kodi sa dance no. Enti wo hwɛ the reason why power ka kire se won kono say wono de wahunu niama yama wo no kodi hu ada nti emma ankrekre dance die no ebamu pa say Yesu ye bibi ma wa untimi enye silent da nti say ni pais wo kokro no mu a me gidi pa say obeka Yesu eho asem if you say Yesu ena ama na adwini mu ayede ben ate Yesu ena ama na jai ebo a wo de twitwa no ho Yesu na ama na ye nia waye Yesu ye bibi ma wa untimi ntrase ti adisua ye koma ye nyina say nia waya ma wo no konso ko wabusuam that is your immediate family ko wona fofo nchen wonno nso obo ye wo neighbors na fe ko kamasem timfi said the reason why Yesu suma ne say onko wa bra was a meni machi le mo kona ko kamasem great so from pacho le o kan ye no hoya me dene say Yesu amana ntena ne nchen wa chiri mu pa me ate ase ne enti a Yesu amana ntena ne nchen na so okona busuafo ho no okoka na busuafo no so beka kire afoforo ne namfofo nso be de ben wo mo nso ebeka akire afoforo na asempa no etre eko enti se nyame ye bibi ma yenye a yenkaya no ntum se na ye dwom kan yenka ema obi anya de ben obi a ente wo mo eko nsuo de beko wo mo ekodwom de beko wo mo aton ne ema beton ye beka ho asem enti asempa ne betre chense obetena Yesu na ase na one nako great ya dase Bismarck me fa kakra bi nka ni o maken say we had the no a man white quotation bi wo mo a ayem the pa Dissolve AD's page 340 no or say me can kitwe be fair can say as witnesses for Christ we are to tell what we know, what we ourselves have seen and heard and felt. A hon pa ni hear me. Ye adansi dia ye di fa Yesu ho. Ye di adansi fa Yesu ho woni ye hunu. Ni ya tie. Ena o say ene ni atenka ye nye frɛ asɛm no mu. okay So here abranti ya. Ekwan a wonya na yaresa no cry ade a ehunahuna krofo no pom ba ho. Ede ne sie. Honhom kogu empreko bi no. Why the bitimi a kyerem pa man krofo no hu se eye honhom no ekogu empreko no eye akwa no a. Ono obetimi a kyerem circumstances nti e ma ne nya na yaresa. Tina eda Yesu Kristo koma so pa se wo kwa obetimi aka ni wo hunu ye. Ni enti kura man krofo kura bufu no kura se Yesu Kristo nko no. Ono obetimi a kyeremu ama omo ate ase. Ti adansidie a ya nkasa ye die no ya de a eboa manipa hunu ne ye hunu fa Yesu ho ne ya tie fa Yesu ho ani atenka yenya fa Yesu ho na eboa manipa so eho enya nyamemo ade yo madam ase agidifo na ye hwe no ye hwe tumi a ewo ankasa adansidie emu enti ye ka no wa hasense adansidie ni nyina emfa wo ho efa Kristo ho na wo kwa akoka no nya de wodi kotu ho a chese wo nyansa na ma waye bibi ana se wonim die na we de me kyerɛ no pa o nka nyese na me yese ya ankase ya ntimi ansi eno de na de ho to ho so we ye de Yesu aya ma wo na wo kwa akɔnti ya nhya no nso ya dance de no bebre ho a ya na ye ka se ya ye ho ne ɛhoahoa Yesu no krampo de ase onye hwe ye ka yira no na Yesu krampo ubehu ne bibi o ye kituwa bi so ho sa na ye ya dance de no ya na akɔye ba sene adusua na kye no dance de no nya wo ejina e friend say Yesu Kristo so yenko yanimu na yenkan bibi nso ewo
Mark chapter 16 verse 9 to 11. Abra Mary and so omukuhu se Christo oni hobio no wasore no one so one yeswo yenhwe Mark chapter 16 verse 9 to 11 and so yenhwe asembia ewo ho. Mary kwasempa 3 dunsia entichemu enkron ekopim edu baako. Moma yentie onyame asem. Na wo sori da edina woche kan no patututu no. Oyi ne ho adi kan ne kire Maria Magdalene a wotu ahomone nson efiri ni mu no. Na wokokose won a wone ne tena ya na won re ahwo na wo sun no. Na won de wote se wote ase na wo hu no no wanye ni. Amen. Amen. Great. Pastor Siama, my member also. Mary, okoyi nu ho adi etre Mary Magdalene. Yeah, ni Mary Magdalene ne Yesu Kristo ayonkofa eda omuntemu. Na fenti Mary so eko. Ya hwe ne nyeso no se ne Mary, de Mary ye. Na fe asuafo no nso no ase okoka ye nso omo nso omo anyani. Adusua ben na ewo ahase. Yo, Bismarck with that civil na mami free verse 1 hono. Yeah. Can say Marcus Asempano. He was say na eye kwasiada anopa. Okay. Hima na Mary mienu bi sorry e. Sa Mary mienu ba ko ye Mary Magdalene ye nim a Yesu Kristo to ahombone efiri mo. Na Mary ba ko na kan hono so ye Yakubu emaame. Omu mienu ne sorry anopa se omu kɔ Yesu Kristo emu no. Enti yemfa ne se omu kɔ emu no because se na omu wadwuma bi a na se komo ye wie a omu antimi ange ne fiada no na omu kɔ akoto aso ene se omu kɔ akwakɔ sra Yesu Kristo emu no. Enti omu kɔ ni nyina no omu nim se Yesu wawu de nipa de wawu a wawu enyaade a obesan ayeden asori aban kwam biem eti adwea ne wo mutimu ano omode kɔ no eniama so wo mutimu ano omodre ho no ye Yesu Kristo kwan ofa so wawu ye epra wo pra ye ne niema a ewo tesa se sina esi wasendua no so no eno na ewo mutimu ana omode kɔ saa eni areho ana ahye won so eno na omode kɔ eno na afesu na sanso omadwem se ye kɔ ikura no eboi kura hwana ebe mini eboi so amaye enti sane ma wenum nyina no bro ni beka se a overcrowd omo adwene tesa ahye won so ene na won mode kro afom kokoduru emuye eho a eboi na emini be ma bi na wo shefita ote eboi esoi na wo ka kire won se mo pedan adenkwa na mo behwe no wasori okọ tese minua eye asemu a se ye minu mienu a ye behuri akosoro abafom adenkwa na sori Yesu asori and kransam no nipa no sha talifita de ma won se monko na monko kan che suafo na aka ne se adenkwa na yeden wasori so woto aso a wo se ebra wo kɔ ene wo hia Yesu no ankasa sa yi ne ho adi kire Mary no enti anigye no akoye mienu wate oti because sa kwa no hia atadifita no ka kire won ana Yesu Kristo no akasa so ayi ne ho adi a kire won enti ahye won anigye no mu kna ama mu ayede nti no omu wa adanse die mienu a omode kro na edi kan ne se obi aka kire won se Yesu asori won asusu asa ehunu se Yesu no asori because no anu ayi ne ho adi a kire won enti won koye no sa adansidie no ena omode kokoma ehsuafo no enuanu ne mimi hunu awo ha eyemi de no ne se Ewurade Nyankopɔn nim kwan a wo fa so a ogi obi biara ede ne dwumadi ehye ne nsa Ewurade be yiye mfiri sum because obi a titibia bi mu tibia na wotimo no na Ewurade Nyankopɔn nam ne dom so no wayi wafiri tibia no mu te sa Mary fomie no no areho na hye won so yawa na hye won so no Yesu Kristo eyi won firi mu ena omo beti asem no ena omo ankasa hunu ye enti ne ye hunu ena ne ya tie ena ye ankasa ya brabo mu ne ada adie no eno na ye di ho adanse eno so na ema nipa ehunu Yesu Kristo
ɛwɔ yɛabrabɔ mu enti me mu a mede ɛboa anaasɛ mede ka ɛde fafa no sɛ Mary mmienu no sɛ ne Matthew kaa no wɔn adansedie no di mu ɛfiri sɛ wahunu wate nso so na ampa so Yesu Pastor, would you know one last point I me pese unse adusua no akenkan se ne kona wie no so okaka kyen suafo no omo anya ni adusua ben na wo kire yen se yen so ankasa dansidie na ye ka ho asem no saa de we adusua ben ni betimi asua firi wo asuafo no omo kaka ye no si initially no omo anya ni adusua bi wo ho ede mayen se yen so ye kodi adanse aka de Yesu akire aya amaye no betimi asua bibi wo ho I be pese bibi wo ho ekese bi sa aboafo de bi be ka no mem de kakra me de ka no mo so de aboafo no ne se abano a ye kwakugo no ne ye hunu ne yate no ye nya ya adwen se ye kɔ no nipa ni nyina ebeji ne ye kanatum because ye woni pa bi omunim ye ye woni pa bi omunim ya wusu enim ya brabo etia te we kra bi kra ni gia ye besi aka no obi to kra be ka se ye executive but ne ehia pa wo mu no se eye honhom no na eye adwuma no eti ne obeti asem no beti enye suafo ni nyina na bi a oma anye ani ebi mu na anye ani ebi no su didi na Peter Dimrika so kai was Peter Tumrika ko so kwa hwese ya ampa se wa sorry eti no Peter ehun se ne na maame no ka no e bibi wo in fact point na me pa na me say pastor wa hit amame because asem na ye kwa ka no enye omunyina na beje me enye ya dwen se omunyina na beje in fact na wenum kra mpo do ni Yesu atena se Yesu aka ni wusori asem a kire omo waka na nkeni kwan se chinye kra mpo ba yes still no mu dia chinye omu dia chinye you know ma ye enye ya dwen se wo kodi adanse a obi a be fa na se ne wo kana na emum sa suafo no kra mpo am believe initially don't expect but the good news no say enye ye na ebe ye nipa no ho adwuma honhom konkron ene be ye nipa no adwuma enti no na de mama luafe na me ba wo so na wa ye asem yi se me kan ho asem kakra asimafo ngoma no etire enan enyimu enso ekopem edu no emu bi na eye ye nka abosam no na fe ye nsan jamponka 16 to 20 ye hwe Peter ne John omukọ council na nimu no omo response omo de ma council no ene na ye de ahwe ye pese hu ayonkofa da se wunhu Yesu Kristo na wo che Yesu Kristo yo ye nhwe that's asumafo ngomatiri nan entichemu enson ekopem edu pamcho ye ntie nyame asem na wodwon begire mfinfin bisa won se tumi bemu anadin bemu ena moyeyeye ena Petro ahon konkron ahye no mane ka kire won se oman atitire ene mpanyimfo se ne obisa yen wo yarefo yiyi ede hu asem se edien ena amano adimu a munyina ne Israel man nyina enhunu se Nazreni Yesu Kristo a mubo na senuamu a Onyankopon nyane no free ewufuo mu no din mu onum na oyigina mo animu a ne ho asane no yi amen yebeko edunsia kopem aduenu no so eso se edien na yebeye nipa yi na wahunu ensenkyerene a wonam won so aye se ededi won a wochi Jerusalem enyinanim na yentumi nsane na de ebeye na enkoso entre omanu mu ne se atiatia ene ebetiatia won se won kadi wansem enkyere onipa biara ebio na wo frɛ won hye won se won ka asem enso won kyerɛkyerɛ Yesu din mu kra na Petro ni Yohane buase won se Satine Nyankopon anim se yetie mu ese no Nyankopon a mumu aten na ye de yentumi gise ye ka de ye hunu na yate amen afa sa wonya kwan na wo kan story ni nyina eye ni kasempa na omo pokwan bia so omo de be silence omo pokwan bia so omo se ne be kan se me nka che owura no krampo
mo mo ni din biom because mo bo ni di ansenkyere ni si enti mo nsa mo ni din kra e na ye nka abosam ye yifiri o say wo ye den kra din no pa de ye bebo e na mama lu edian e na as disian we e de e ma ye wo adansidi a ye ka ho asem especially ye hwe se unim Yesu Kristo na fe udi no ho adanse o hwe de esi wa ya nga Bismarck me da se se wo de ko animu kakra etirim yensa ho ba no a yetimi hu se Petro ni Yohane ekọ asoridan mu na wo kọ no wo so obubu ani e na wo de no ba e na wo sre wo mo hwade no mo kan se sika ne dwetade wo mo nya de be wo mo ni bi Yesu din mu o mo sori nante enti obubu ani no sori enante na se de ye ni mo abasem no empanyofo ne te ye no mo se Yesu yi a ya bo na se ne mu ama na wuo yi a ye mpani din atie biemu yi ena fe de nkrofo yi nso edi ne din ebedi adanse ena ye mfrɛ wo mo na ye misa wo mo ebi kura na enye Yesu din mu na wo mo an wo mo anya tumi bi a wo mo de ye de ben esa enyarewa yi ofrɛ Petro ene Yohane ebegyina mpanyimfo nanim no se ne abasam no kɔ ye no obisa won se edin be mu na wo ye wose mu mpanyimfo a mo wa mo no mo amoti Jerusalem nyinada munim se onipa yi a wagina hɔ yi a waye yi a wadi mu yi a wanya na yare sei enye din biara mu se edin Yesu Kristo ana ama nanya na dance di enti no ha mpanyimfo no na se de ye kan kɔ no mo ka no ene nkrofo yi yenka nche mo so mo modin ni bio wo mo nso so wo mo bebo na wo mo se yetene se yetie Nyankopɔn echen onipa enti yen de yebebo Yesu din adenti ena yebebo Yesu din yehu no yenim ne a waye ye ne na nya enkitahudie na waye enema bebre ama yehunu yen kasa de ye ne ehunu ye de ya so ate enti yebekoso na ye di edin no ho adanse ye ntimi nyai edin no ho adanse die na sade asembisa no ekro no se wuhunu Yesu a woni ne bompu ne mpu woni ne nya enkitahudie a ebeye den se ubetimi atenase a wonka ne a waye no enkyere wo na se ye ka sensonsono ya eda ene se ye che asempa no mu no ene se woni na bompu ne mpu eno no ewo ho na afa action adeyo abam se woni ne bompu ne mpu na ne a waye amawo esa kane bi sane ana wusitie na ene de waye se yehwe Peter se de na no kro ebisa ya yenka yempo no aka yenhwe apna na ama ne yenhwe Toma ochinyegefo no nanso wo ne Yesu tenaye na ne wuachi no wo kotena abansoro ho eyiyi wo mo bone nyina na afei wo beye asomdwefo no na esese ne nyame ayama wo mo no wo mo ka ema afoforo eye de ben etie enti no se ye ne nyame di ahiemu a esese yetimika de waye no nso ema afoforo nso eye de ebehunu enti na na yi no se ankasa adanse die ne nyame ayema me ne amahunu ne amatie ne amasomu ne anya me sunsunsanso no ebedama no ebisese ye hunu nyame se ne wositi a ye suban besesa ye kasa besesa ye nantie besesa na won a woni ye dada no bekase enya maame ni aden na ne waye semse hwe Yesu bia mihia no Nazareni Yesu a okum no na mihia no ono na ama me ayese de metie na wonso uba ne nkyɛn a obema wonso waye senia ope enti ankra dance die no tumi kɛse ewom enye nsunsuanso ewo nipa so sɛ de osofo kan ne de no saa edom no wokwa na busuafo betre asempa no. Great. Me da se pa wa ya de mamenko Pastor Fergus so quick na fe yenhwe ye disuan ba bia e de efa wa ya de pa se wa church sa yi nemu pa ye Pastor so wo kan Acts chapter 26 ni nyina ye Paul's encounter with King Agrippa yenim senior Paul defending no ho e wo Agrippa anim abra ye che Paul na ye didi dinasem koba se okupie Agrippa enso and in fact
Agrippa nimno abusia for say o twese mafa na kan Acts chapter 26 try na kan ni na hwe nkitawudi a call Paul ne Agrippa ntemu sene Paul si kasa ye ne adansidi a wodi no Agrippa anim hono pastor ade ne betumi asua free sene ye see hono mo ene sene Paul defending no that's it Bismarck yeah de betumi asua free ho pa na say Paul na ni je pa sa fedi akwanyam paba no wakotena papa owonimdie papa onsa nyame nie papa ahunihuna hye ne muma nti Paul nya asa akwanya no wo hyase free ni awono Paul waye Bible say Paul na ohome ahunihuna ehunhom egu onyame nkrofo so Yesu yi ne ho adi kyerɛ Damascus kwan so wɔkeka ne nyinaa na oguso a wɔka ne suo hu na wɔno Paul wafamu na nyame gye a wagye no na hye a wahyɛ ne ho ne wonya wɔ na brabɔ mu no free Festus ana wɔka kyerɛ sɛ Paul okura no nwumani mu na wasua no mo abodam Agrippa nso pie wɔno nso ano sɛ hey Paul aka kraa bi na maye o Kristoni nti sɛ wɔkae Acts 26 no a ekire Paul testimony or anas na dance dia o di kire ohini eno akire yin so no what to 1 John and John 1 John chapter 1 verse 1 to 3 hono a ekire am ye hu say Paul o twa o magye so mu say Yohane de no what to Paul de no a Yohane say mete mi hunu no I handle him anasa mi so no mu and I made him one dance. That's right. And now, who the call Paul, the enemy so some of catch a Galati for us was say, now abomine Christo ascenium. Namasia metimame home. And what the two more champion was a Paul, which I just say, Meno Christo ascenium bono, and no ebina mensuminam. Me ni yesu nenam, minti mini yesu free me madansi die muda, the biamedi yesu one dance here. And the Paul, which I just see near me and Sembisua. Was say ye dia dance ya yen kaisa nie ma no nti obia say wo dia dance ya kaisa nie ma no before you met Christ and sana wo be hu Yesu how you met Christ kwan benso ena wo hu Yesu no wo betimi a kire mu afa ena de twato after meeting Christ nti Paul ana dance die no na wo ka bibia kire before and was like a say, they were ye mini o. And was like a say, they say, no gusu ye mini, me kamanun to muda. Mean kamanun to no ye yes, why ya mamma, until the top of Bomono. Paul, chia just some young say, Agrippa, yes, we dear, mean yanny dimbo. Now, can yam some market a crat can who say, or say a kaka creaby, my be your Christoni. Intinity one they met me aka efa hono no great but that's a pastor what this analogy na e dia ba se wo kudi adanse a unya hu Kristo no ka na uhu no nso ne oyeye na ka na afi ni oguso eye e wo abrabo mu no nso no e wo se wo ka great on the same note e wo Agrippa no pastor de ye be wie e no wo hwa de be mpa na Agrippa ye impressed about Paul na dance die no because so hwe ba bia de Paul akopie ya na nsama o kan ya na Agrippa enso no response a odi mai o hwa na de be na man ye much impressed about the na Paul ken yo ne ma Agrippa ye impressed na say ne ni chi ho na ye ne nwanwa no ene say who said there's power ewo adansidi a yedie personal adansidi because Agrippa nankasa no ne life ne na brabo ne nyina no obi a send Pastor Fergus kan no odi na medi ana ohwe Paul hu mesua bibi a Paul di bie wo ohwe ono Agrippa so di bie wo no anaka ofi se ke bia Paul eba no obeka sim bia e wo soro bi but Paul the ono ane personal experience. That's right. Encounter na say kwan ya woni wonyankopon Yesu Kristo hia ye no eno no da na di. That's right. Enti ofra sese wo kan sansem wenu nyina
eche Agrippa hu say Paul en wo suahu fufuro bia ono no Agrippa no oni enti emane ye ne mama o say to ka chen say mo ma no mfa nko because ehu bi eto no so efi so hu say Paul ka asem fufuro bia won ti bi da enti ne mi hu ne say yensu ye di adanse a yenni adanse wo ne ye hunu wo Yesu ne ya tie e wo Yesu mu mina mabrabo no ti sei ene hwene Yesu ayeme eno na eboa yen ema ya asem ye sonko efiri adansedie bia akayedie ntimi so mo a me de eboa no yo me da mo ase say yemre no aso pepepe I was say yes sorry addition no say addition na mabobo so ama addition na yeme de pa ye wo mre anka ye beto aso pa bisiafo addition na egusu no ende no ye hwe tumi a ewo ankasa adansedie sene pastors mienu ne mamalu se ne o ma cheche mun de me gidi ye se yinyina ye hu se tumi kese pa wo ne wo kwakoka kire obi enye se ne Yesu aya ma obi ode Yesu ankasa na udi na gidi wa ya ma ye hu se tumi ewo mu pa ntino ye kodi adanse a se ne pastor eka ye no yenka yemmehu Yesu no de ne tibia ne ewu mu ye behu Yesu tibia ya ba mu na afi nso Yesu a ya be fa no nso ne ye nya no ya brabo mu ya kana sai timi nya nsunsanso kese pa edema adasama medamo ase se 1 second okay all right na ekire se eni kwan se wo ko both theology and san na watimi edi nyame ho adanse that's right ne nyame ayama wo no wa mi etro se mu mpa wo betimi aka ama foforo afa so Yesu me da se wudi we na asoso we say wudi di na ka last one enti me da se mama do di last one so for yemre na so ye de addition no ebetre da sende ye de another powerful one so na ye de ebebre addition na etoso miensa na sene ye ne waye we no da sende me ne wonsanye bio na Yesu abe shraw mama ye nkata enie na Pastor Fergus inshraso ye ho ye da wase wam ye hunu se no kwasem pa dansidie mfa yen ye hu o efa wo ho ne awayama yen suen hunu ayenya wo mu hia ye ne wahia atenka ayenya ene ne ye kokodi hu adansa mansa nyina hu se ye hu Yesu bi o wagye yen mi anaka me ye kowensani mi anaka me ye dwoman moni mi anaka me nsem mfata Yesu agye me sa dansidie sei emu ye du echa dansidie bia de Awurade hyira yen na boa ye ne yetiefo nyina na ye ni wo ho adanse empo so soro yi ni asase da na butu a yen ko so ni wo ho adanse ye da wase ye yiwa ye kamfo din se watie ye mpai boy wo Yesu din mu amen amen